adwuma bia no a meminya bi da bitimi no aduane si abonten emo no ndu na asa asumi hu sika no obi de 1 million ba beto 50 cedis emu nkoro ne ba beto asumi wi amekwa akokan sika na ye 1 cedi nko na ayegu ade ni tie kire chan hu se Bosom panyini a wo kuro dua mu won na ye msa ye kopa ni din tie kwa na ye Bosom panyini ne ba Yentumi a ye otumfo Bosom panyini pa ma Bosom amesom bebele nsusu ye do mo ya asore ama upe se wo ka quotation ya obetima bo Nyankopon din se de make nya pepepe cause Bosom no obi omunim Nyankopon no onim ni Bosom ne beye wasasi so anka me gidi senko ommo hu me papa Francis Kwarteng papa ne ka kire me se ema ne sofo keto a owo mampon ka kire me se ebesi bia ye na nyame adwuma na emu de no kore eka ho a ebesi pi esika so na mempe cause na me obi a na meto dwom wasore be ya me bia me wo adwuma me hu ya se ma ba me kuru ni mu kwa mfa so a na we de adwuma won kan me tu cake me ye cake me ye me space no ye pastry ma bia a me set dawo sisi ya ma di komo pen ma fa ho kire mu pen ma fa ye mu pen na ni nyina mu na Bosom ne timi ba meda no bia o mu ba kire me sai bia menko asiye sa na bi na we boko ahyenso die se da so sa na no so duro we kabom dwale ko dwale no ho okwa u dwale hu se obi nsa dansuo nim bio no so dwale o so ya kuduro na dwale bu hu se obi nante kiraw eba ye so wa hwe tu sane mani nyina unya kukuduro na wo ya af me hu ni se wiase no ukura no unsuro hwi biem ebi adabo yesu de be meto honsa o se SuroWiase ewiase hu nia ebesi kira no wodim nti o se SuroWiase TV won SuroWiase ana chese unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen as mahefo ye mamunyina akwaba wonu se eba SuroWiase yenya konfofofra aya na ye ma onwa ye twepre no no abonidin ne etumi de ye nkomo twetwe no ahyehye so na ne yenya konfoba fefefe bi wa ha ne ba bedi nkomo e de afa kwan a Bosom no e fa so e de kan no den na wo ya ansa na nananom e fa no obi wo ho a na kom no wo se mehu ya ne se mefiri nsuo ma pie ma yese ne de no e hyase esen se na ohu no ana on ne ho entene na otu ho na ma okohu se ampa yerua no mo na aware no ibedi ne nyina ho enkomo nana oba fefe na kwaba bia boko adawroma no pa Bosom nyina tamachi ede Nyankopon ne nana no Bosom ase na ne yedi nkomo din pa ayedi ni mo me dendi komfo akosuampon bacho haya afumaso haya na ufiri bacha haya ne yawo ya ngome ha yawo kura minyine na mu se mfikuru mu Bosom no kwa na mu se mfikuru mu na se waba wonchi bacha okay o ma me no papa omo wo sen se ye ka pa dia me ma me ne papa dia me nko no mo wo me bet o mo ntam atinti obi aka me obi aka me okay ona na wudi kan ko school kakra bacha ko do sen mitima ka sem VSS ene se ye nyina na ye din komo e kwan ben na nana mo fa so de fa o ebrebe na hu me da tiefo ne ahwefo nyina se mesre se obi biara wo hwe me bia no me chia wo mu nyina se Bosom ne mpanifo adawro manti obi biara kuma so ade bia no onyama piao ni nyina ne se ya na me kan simu ya na me raho me so no me de minim se ka adwuma wo wiase a wo ya enipa bu na minim de mu na me kire nipa bu se ka ba ya banya adwuma was missing kete se me de kan nursing na ka me pe na ke be fata wonso emomu no
me wie me wo school mu nyina na saa de we hantim ntina menim se bia eye ya dia na bibi honhom bi na ha mesa nti me wo JHS no ase edu se ye wo class ya me nya ni mfa nsua de but me de ne sama me wie kakra edu se ye be pagya me ato am so no ina ye kese nti me wo me ko enkan se me ko pa adwuma na ka me a me ne abusuafo no de aboa na ma CPS ta ti me duru ho no mu me ko fa ba ma bi me ne nete ni ye ka ye sika bom si ye kotena efie ti ko ha dan no ni akọ ha dan a awigbefuo fie aigbefuo enkan de so ma ho nti edan no me dan ni a na gina ye ni aseye nhyiayim timpi ya no ni aboso ti edru fan se Sunday na ye dabon na mpese me kwa asoro a menya anigye mehu se ma fa atale ahye se me kona ne ombe ye adwuma anse awigefo nso do mu sa na omo nigye ho na mo hoho ane ade me so na mempe cause na me obi a na me to dwom wa asore be ya asore ndem de besie kakra ye sofu panyin wagidin pa nso so metima ka se ne ho ma asem wo man mu da okay dodo na afe no sofu lakos tomati ni dia me hu ni pakoro Prophet Francisco hati pa chan ti papa ekura me a chele pesen ko ya no ye na afamu die anka me nya mahoto esusu duru bla ye nko a me pese ye me ho 190 ya menya lolu fe kura mfa nko asore ne die ne didi mu an ye madam no amene ne wo nkana ne ka se da bi akoso ya brafie na so papa ye komfo de akono mu hwehwe na mse ma me so me mani nye sa ne man ntime da kom papa na so ti be ba me da me koda sofo bi sofo no so obetimi aboa me sa me na menya hu me papa obetimi aboa me o ankosi aga me hu ya ne se atinkensin ti ada no me so de sa me nkra me ko adwuma me ka se me kire mu ama me ebe wa me mu bia me wo adwuma me hu ya se ma ba me kurum ni mu kwa mfa so a na o ye de adwuma won kan me tu cake me ye cake me ye meat pie no ye pastries me bia me set da wo sisi ya me no ka se mu ya se mu ha ma mu bisa me won fa ka na nkute skanso me nim kwan a wo fa so be duru kuro be pem sa mre me niema o me die yo ni nyina aka kuro ni onko fa ti me ba ye no na ja o mo so mo de metu anamo edin kan minya hu me papa Francis Kwarteng no papa ne ka kire me se ema ne sofo keto a owo mampon ka kire me se de ebesie bia ye ne nyina ye nyame adwuma na emu de no kore eka ho a ebesipi esita papa ne hye mi nkunan because omoye bia anyeyi na me so madwuma no ti meje pene ka se mate me de akomapa ene sutie ebedi akiri ti me ye no na bibia toto na akon na edi nkan me bete som na se e ma afa ni mani jim ehun se manya ebia sika efe ni sika kra menya bi ntom nsem adwuma bia ne ho a menya bi da bitimi nu adwani si abonten emo no ndu na asa asumi hu sika no obi di 1 million ba beto 50 cedis emu nkro ne ba beto asumi wi amekwa akokan sika na ye 1 cedi nko na ayegu ade ni sika wi afa ema misun ma me de tompanimfu anim omo se omo nkrofo ka do omo beka na emom no mo kire se eye fie ntina me se me papa Bosom na ha me ti etu ho anamo Bosom se ndo anyi wo mo ti me san tu ho anamo eso me de me kuro na me maha me ya me ne papa ne tena ya nti me hu se bibi se wo me fie ti e kire kyan hu se Bosom panyini a wo kuro dua yi mu no won na eyem sa ni e kopa ni din ti e kwa na ye Bosom panyini ne ba Yentumi a ye otumfo Bosom panyini pa na akame ti me de ani gie ne ahonkeka eso
na me say what is say you otumfo Bosom ninti ana maya mame manya me ne bakoyi ni man koyi si abusua ne bonkum ne fa bi adame nti wasam so misi pise anya de ya futu a ye de amame no mehwe na madi so na mai ni yie nti edi nkan no amoka kire me yesu tie bai na me baaye no ba na Bosom panyin na afro ne yire a wo tire so no mo wo e papa ne ko mo frɛ me sɛ Bosom panyin ne frɛ me baaye atale baako na me de ba kurom ha me baaye Bosom ne se ma nko bio na me se akramada woroma ma fa hwe mo se yesetena ha aso me ka sha Bosom ne munyam se me tena ha besi na ma nko me papa kurom bio mu a asem si ana me kɔ no enem so ma se bia fata enem adada ne nyina de me ka sa atwam ne mu manne foforo a me na me susu da se me ameti he metima ye ma ya ma na broso ti aseda na me de be ma me mpanimfo se de bia ne da no o ma kire ma akwan a ma fa so a ma wie peye na ma nwonwan ya mmera nko akiri amo mo sobo no me da mo ase nana yenhwa de e kan wo no wakɔ nhwehwɛmu otu anamo wakɔ hu sɛ ampakrom ha Bosom pani ne ba na account wane ye wakɔ wadawruma sɛ me ka sɛ me wɔ panyini ana me wɔ somfo ye makom sɛ me master na me twatoro ni nyina ne sɛ eye Abosom mu kura me masuo tanofo ne abrafo omo ana ye makom mini master kwambe so no mo fa ye wakɔ omo de dom a atwa me ho ahia se mitu anamo ko baabi a me hwe nipa ne su ne ban se me ko baabi no obi yade a me mpre me ho mentena sidin na me hwe me wie a asembi se ha me no me misa o kire manu ana wo kire me se fa wetu ha nyina ye ntete ni bia o madawro ma me na yem se metena sidin na me hwe baabi din a me wura mo na me kasa o mo kire me hahan we ye de yese wudi kabo mo be yese o madawro ma me nya no me nam mentena sim sutie ne opepa me nyama wo munti ene na madu se yate ase na wokɔ asɔre wo yɛ nyuntani kɛse ye kase ye nkɔ ye mrafie kwa me hwɛ sɛ nka wo bɛba ena sisi asɔfo osɔfo panidi na no tum sɛ wo yɛ de nyame na afra no so yɛ nyame adwuma nti kɔ ne kɔye ifi wo no timi akɔ asɔre dem bio makɔ se de enti amamako ne se meti hoi entutusuo dudu na metwia pa ti edru start na mi jai nyamsom na edene di samele no se me kura na me nkokora na enkola wo me nchen no me de soma na mo de kɔ sisi a nyina wo da so ye oh sisi a no die metima ka se enko te se first but obi ka chem se bi a me okoye oye bibi wo asore dem ode obeseme nko ade a mekɔ a metweti mi ka me se me nkwaje mic ntonyo ojuma na ukɔ asore dem ho aya omo asore dem no mo se oye konfo no sen na wo hu omo sen no mo ye wadawro ma se enenu enipa wo wiase ne de bebre nim se adwuma ye ne ye die eye bone ti wo wura asore dem a nkrofo hwe ho pa but unya kwaje mic na se bia wo ye bibia omo sesanye between ye ne wo mo nso mo se ye ukɔ Bosom hwe ko mutimi so bible ontimi omuntimi nka Jesus ti eba ne se na konfo kɔ asore dem kwaje mic kɔto nyame nyo ene nyina aka ho ana me no Bosom a mesom bebele nso ye de omo ye asore ama upe se wo ka quotation a obetima aka obetima bo Nyankopɔn din se de me kan ya pepepe cause Bosom no obi omunim Nyankopɔn no onim ni Bosom ne beye wasasi so aka me gidi senko ommo ite ye na body ani bia enye se ye na body ono ha na ye because yes ade bia wo wiase bia Nyankopɔn ye nti enya aka me nya sure enya ko ommo ti wono so no omuso amane ne se mo beyi nipa afiri wo ha mu abebrese mu ahahan na ba ye ne kura na asofo na wo wiase enei ahahan na bebre dididie
so hahan no kamu yesen kaye abosom na mompe no omodwuma asem ya wo kan ya akobi asem bi se hahan ni nim se nananom na etete hahan si se asofo no motete me eti asese hahan kasa ansa na obekọ akwete hahan bi na se wo ya amamre asofo ni nim sa sofo a wonim sa na ye sofo a ye ne netu anamo sofo bi otete haban bia no ye ne netu anamo obi timi ba ona so onpentwema onpehwe bet obekire obesua hahan sa hahan we wahunu wati ade yale na esa ana hahan so wakote ade amamle ne sesa oyansa no akwakote ne nyina no mba besua ye hwe ade o papa sori dem a na wo a oto nyumi ana nanom fa wa ono asan ase ma wo som sisi oni ni ntam tese mi hu na che but so for panyina nkasa mumu die mi hu na che pa but me hwe no Facebook baby onam bia no me follow no ana sisi ai se me sofo na me hye ne na ase wo mampon no otimi frɛ me afutuo na otimi kasa akoso ya akomapa kro ye adwenpa adwene aye konokono fat kan adwuma no ne yesusu ye de mpaibɔ eta wadwuma wo ye achi na nso so sere bi ma ye ne mo nsabe ya wo de no korɛ ebe ye adwuma no otimi kasa bituwa kora na wada wo mana de sɛ ye kwa agora program sa ye ye fa bi sande menam so metuwa ne yaka wo hwe waba nananom agyew wo se mu yede ede na ma wo hu se nananom so mu na enye bone na oba mu ne mode me wa sore no meka se na me ye ade kora na ibi asabi na ayam hyehye ni ase me hu ne se nyankopon wo ye bone no an se wo ye me ye me ka asama kire me yonko asabi me nwene ho na me ye but me wura mu no difference ewum ana se mentimi gas me ka se ebe ye den be ye nwanwa se ebi kura na ye nware mia me de obi di no ho be kame ana se sama ware a me fa me kunachi se me kwa akoye bone ana obi ade da ho na nya me die a me de me nsa ana me de me pebefa nananom di no mo no na me kwa so no so na etisa because na edin se me kwa na adamfo kura na me ni bi ayo mo ka bibi se hon konkron ne ba wo so a obenya ho ade obesa ye na dance fo na kasa foforo tama na wo ye nwumtuni no tons ni ade na wo bobi manye bi da ade nzi na wanye bi na me ni ma da kuro ntia na me kura no manko asori se sofo fra mi ahye me ho nkom kura da sofo a wo hye me ho nkom wo hye nkom se nkrofo bi di machi a mo peso mo ba mabela bom na wantimi ankase bi akwa bena wanka bi wo kan ya nse nkrofo bi di machi ada se me ma na ebe pewo na se de wanka sa ne man but wo ka se nkrofo bi di machi on peso mo ba mabela bom ti no me hu ne se bi enei no eno na me so me yi na metima ga se abosom na ye meti se me wo kan asam kyerem na hamia me ma wo nko wo so akora me kan kyerem na ase me ho atome sana me so me hu me ni padua na edom kitame wo mu se me ba ye nche die but enam mi wura mo so ase me hu ne se nipa na me koto no no hu me a oba fo ma me nti me hu ne se omo hye manunyam na chese ye di nkomo e de afa na na bra bom akwan a mo fa so e kan no ene ade ebi okwa akomtete wa kire yemu na yembra edro dware oye konfo a na okwa akomtete ye su dware ndro na sisi wa bosom na etete wa kom na ye wa kom no e kwan be nso na mo fa so ma wo dware ndro me da si pi etima ka se madi kom pen mafa ho kire mu pen mafa ye mu pen na ni nyina mu na abosom ni timi ba meda no bia omu ba kire me se bia
menko asiye saa nabi na wei boko ahyenso die se da so saa no so aduro we kabom dwale ko dwale no ho ukwa ubeti dwale hu se obi nsa dansuo nim bio no so dwale o se o ya kuduro na dwale ubi hu se obi nante kyraw eba ya so wahwe tu saa ne mani nyina unya kukuduro na wo ya af me hu ni se wiase no ukura no unsuro hwi biem do be so an mpanimfo ne nyankopon a oboye se wo no betu anamo na ade no kura ka ho first na nana mo nwale wo ne kasa wo kwakwa ya na utimi mentimi enne de utimi ko se no mo kire o ma odware wase ye no enye ho nkwa na eso kwa komtete odware ndru esu dware bi wo nkwanta nan so dwale bi wo ebia dan echimu ni ade kwaye mu ni nyina no ukọ no ma hye wo ho ana se obekwa na obekwana han ni go na wa akwhye si wo ebetimas ebia ne se meka se ukọ asi ye se ahyenso de we da asi ye no ufa kwan we so eda ho mekọ no awiase no memekọ akọhwe nti mekọ na mekọhwe a enwumela no mekọ ma hu se ahasen na wo timi a mekọ akọpenuro no achidufo nyina bebo am ne ya penno ne ya pawia no mataya si ho anadwo na kwa kudwale nti mekọ a esi ho na dwubia ebia 21 days 30 days anu medwale ewie ubekọ se yo sa 21 days oh mvanse last year medwale bisa na ye 2 medwale mienu medwale we 21 we so 31 asana ye be diburo nya no ye be wura pro nya ni obi anka me ho ugwa ko jame but ye mu betwe ba se ba bi a hai ni ba bi aka ni si no asa no obi chiwa tembe no ba bedru ho ye mu betwe ti akukuduru a mode ma amene de omo aninim ti wa na oyo master ene nyankopon nana ye hwa ade obe di nana no machi no omo ahyewo ni munyam edwuma be na asamasi edwuma be na why ya what mu say yes nana no mafam so ya edwuma bia me nipa wi me da sipie edwuma mi wuranom a efre no asuo bi ma bosom no ni asuo no ni abosom tanofo ni abrafo ya mani age se metu anyi ma me nko abrochire da so abrochire edwuma ahodo na meye ene ya yete ha ye adwuma ka bi hye call by yo say nana adwuma amoye no ayeyi o nti mpese me Sunday aseda ne ba me wura fi adwuma kro sanu no akai yen ne hu se adwuma se ni yaye de yaye edi kan papa bi no wo UK o se ne ba bodam se 11 years ni odina ko mala mahodo ho akonfo ahodo ho do obagini sika de woje enso so wo hwe me media se ya so ohwe no ofa me number no frɛ na ye frɛ suman no ye frɛ suo kire ne se onde onye hwe eye nchia no ne neto ti so opeso ogi bibi dia onfa ne nsem dwan mra na wo bi wo Ghana ha o ma no megina mu ma no ampa papa ne de ose yoyo nyeniema nyina o ma nipa no toto free baabi a wo ba ne ba oba ya na edi ne magu akwam ye hyase e benada ukwada ya wada na akora ne hoto no UK wa bodam okwa adwuma bia mu bia ase na adwene nye to mu mfa no ene last year obai papa ne de ne be kire e bosom no ne ma ne do dwale no sa de na ade koye no kura no wo ha no mo sen fa ne se adwuma no mo ye no mo transfer na ko ba ho fra na papa ne ma ne di kan sanati na de to so biem ye nia krojo ya metimu ya mi kuna ya ma de nyina so bi ma san hye ebo nipa mienu ode ka se ya ode obi ba ha oba obeja nipa ko se wa ode nipa ko ba wo ya de chen nipa na asem bi asifie wu nu di kan ya pre wa we ya be so de agesika no ho nipa no wo hye no na wo che so mfa abro no ma ba ko tu aboba miensa mla wonya amamele ma no ode okoye no okoda so wo hye asam no eye na ye binada
na ye kwasiada adwuada ebenada memene da kwasiada ne sane eduru benada ye konsomo suman ne sine wo tire so osan man ne san se fabra tinu ane se yes wo nyam ne sachira kwanse wo se o ka kire bosom so o kwa aba na nwumele na boy ne wuto okam asobrachi nti nage bi so awukura mu owo a no abodam owo ya no abodam nti ename suma suo ne mabosom tanofo ne abrafo so ene na dawroma wawo ame no kase a metima me yakọ no makwa kutwa ne sei wote ho wawo foforo ni bosom ekora wote ho enti okatachi de na ma ne basa ase obi be owo ya ase so bodam ebi yese ebi ya ne ya hyeba ne bose ye be ware ana wowo ya ebeto abofra ne din afra wade yo betima ye ne gwase de ama ye mpese fie bia ne fie nmi anwale una aba be wale ti ye be se wo ablabo yati ase nana na chese wo de ende ehia kakra ne ba wakwan mu wo de eba ye na akom ne ba wonya somufo abusuani bia no wo dumachi bia ni wachi ni abusua bia wo dumachi me ma mi aya amamfram me papa do otene baabi eso akomi ka me papa no kura na sabi ne ba ne me no ma medo hahan kura sa me fanwale da ado ono wo manso oni mini manso o ma meja no nti ana minim nda sise wonani din ko oh menene ntam ye kama bibi ehia ne bia otimi fa fon freme bia akoso ya se yo miseda anya abotre me wo bia me mani bi otimi ba ha me yesom betimi fa na edu nka me hoda nya sane de ne nyo sanete ye me hia no me wura no de ma metimi nsese me kokko pre bi beka ho ana mentimi ngase mentia me na echi me so me ko hwe machi se bosom no nete na wugya asasem bia no wo abeba onye ma nti wono no afutu a me bosom ba wode ma me ane se oya abonten adwuma ti wo so ko baabi ko hwe wudiem me nkom yonko konfo ho kopemwa so obi wo hono wo hu mi sesi asem aye kotofofora me ba nsuom ohu segya na kita me na no odenya obetima apekwan bi so afa na eba san ho no momo eho kwan sa momo sa wo asobrache de a ombefa ne ntem unya asobrache na wo bro ho asetie o masem a eba ebe kire ofudie a afudie we mfa ha sole afa ha ya kire wa kwan eno ye ho fufuro ne kuta wo ma na se nanano ma ne kuta wo mu no mudidi sa adwuma no oh obi wo ho ani bele wo na afa bi ya ni bere bi ya ho ya se si a wabai edom wa ha ka se sisi ha obetima aka se anya aye history da obada bai me ma bi me man kan hye mukura se me mekita me anka samsafo se bikani ana me dan ni da ma na so da ye da nso ne abosom no adawrumanti nso me dem sese me bo se me kwa abonten na ade same anu se me ba me yura dan wo dan safo sanity yati ase na chese ahefo amohwe nana aniane no etwetwe nkomo de fa na komtete ho kwan ye fa so e fa no ni ade nyina no watumi akire mu e de amaye nana obi wo ho a na o sa tibia nim e bi akoma aba ne so ebusua yi na ma efutu arachiche sambe na beka chese nipa no ye meka kire ahefo ni atiefo ni mennuano mu a wo fa me ha mu enen a me ne kasai no e mesere na ne se wonya akoma unya twen ho na ebia akom kam na akom ne kam na menti ase ne ya meto de mate ase because abusuo me firi mu na den papa nti sa akom ne beka ho a ebia na ba bia wufire no ehwo nye ana yale bia no odene e ba bebon ana se e ba beto abusuo no nti wo ne yede wo begina ho se Messiah wo ko agi abusuo no nti sa na me hu no enei nti me de mesese me bo abusuo nya me so mfaso bebele sa o ma nya me so mfaso kora na me je na bonten a o mutimi me kwa a konfo asumasi ofiri hen me se ofiri abusuo we mu aye din ama abusuo na ye no nyam hya ama abusuo nti na wantimi wankwa komtete atano na wabosom na ye wa komtete no se obi wo nchen na se bosom aka na obetimi atete na kom wadawruma
me de minti me de tena kom me wura mo be tena kom abosom no me ne me ho omo abetete na kom on se obi wo ha se me ye konfo metete akom be hu na ne nkwala di nanim ni ade omo kwa afasha nti na mama bisa se wo ya anye wa kom tete ebe obe den na obi ba wo nchen ya wetimi abo na obi wo ha na opemwa ene enam yas ni obi a ne wo odikanfo but wo yesutie ma osoro ni asase a wo benya dikanfo ama wa wo ebia wo betima akire wo bi na de ye wo kora wo mu na aburo nipa ne de ne so no no so kwa wakobo odimpa akonfo na asabi ye mu nyina tete akom no obi wo no mo tete akom no ohwe na ube kwakodu fie kona nya japade bi akita obetima kuri bosom no obekura ma ubehu se ehwo no nanim no bosom nya adwuma kama ye konfo ba se ya waso akwakom tete enso aniam ya de ma ne ba na hwini mia maso ya nne me ne ekon nakra na no no na che na mamre ne onya ne bosom ne no hwese akonfo ni mu bi no mo nya omadwuma yi obaji ato no ho so se oye konfo obetete wakom ne kama odo be fantitiem ebu akwa na sabi mpanyimu kasa edomu kasa ni nyina ya kire kwan ya ukoto panifo obefa so achia obu anu akoto ze panifo kurate baabi a o ma ne saso anu acha no twom gon baabi but yenya ne sa so ye konfo wo ye hwane o ukoto se panyiti baabi a bomu ase nananom na agane nanom mecheche mo nso na ekọ ya ne amaza so good morning ne atwom meche wa komtete na ya ti ase nti se wo hwe ye na bia akom no ebia aka wo na wo hu wana se ne na chim ne bia na wo no ne de no ebro wo de no so na wo bia wo obi a ono de wota wachi ne mum no wo nyine yam emboa wa na eja watimi aye ne bleblo yenim se usi baabi a obusuafo bepe wachiri kwan yenim bebre na edi nkomo bebre ena aka o akosem e wa akomtitie mu omobusuafo yi won ama ene ade esoko wi a chiri no ono ne ho ena ebusua no nyina ebepe bibi bam da kwakoto bibi edi dana na sansam no aya na chiri madwe kakra ebusua mfie wo no na wayeyi ai nana mabo ho ban mo bedu sampe mpenso yi asise wo bibi die no omoba na mobo ma aya na aboso mo nchemo mo che se wo be so ya kire no utimi ka se sia no ya na meme no hu ne se me no de wo ba chimi o chimi a ne yire ne me mesra me ne de fom pata wo be jame ne mu ni nipa no akom ne kam wo mfimi ne wo be di me so abande wo ye kosoro ba fom obe yu afiri ho obi ba ya example na next time bibi foforo ba onya ho keka aso enu nsa na e wo so oye a o ma wiase nyina ehu se o mabusua no kwa ehu a obi wa na ye no ade o baabi na nti so ohu sa na obeda no ho so se ye de hye mu meye mo ano na ye hu bi mpeni nsam da mi nyanga se mahu me konfo ba ma bi akom kan no mu yi ne totwena abusua fie na bosom no wono mo pam ni firi ho no akobo ne sese eja to fie nim ko be na wotwe miensa ne huduma fire service for by ahodo nso bi antimi anim jana ansa no mo kope konfo no ama na ba oba wo be ya amamra ne jandum enne no konfo na timi afa fie no apaso nyina ye fie no ko ne ye cho se efie we ne jato mu awonyini ono so manya no so mfa so nso no mu pam no se onya ensese won ne kom ena wo kwa edom ahodo a wo kura twia wo muka uguni na ase na amenti asese sabosum ka obi na aka ayese wo de eni kwa ensese wo ko aya de nti na ya mo kasansa se awofo no so ka ho se wunya batan a odwene ana wote somna se na wo hu kane no faso a na abusuafo nya firi bosom ne so a ono no bosom ne kane ba ye ne de ye na hoho a but wunya omo kwa asole yakofa titiri SDFo so mu se akoma kane ba me ma me SD ni me fiefo nya me ofafo nyina ye SDFo omo po me se me wuo se me ye de obi enu na ofa me ho eso ne no sa asem si a sebi me no so no
ye hwe mechira kwan uni ho ntimi nka asem me so enso ye hwe mechira kwan se metimu a eye first in the nenye sisi e de eye na first na na sisi e de o ma pe bi ehunu o ma hu bi pen se me ba na meje dimbone na yeteme ho nsem bone ka wo we ni we ya abusan kura ye mfrew nti first na o mo fele se akoma ka o mo de hye sa enso so me wo fa ne SD sofo panyi pa o district ha enne wo ko US aguna hinu wuye na wotweda wo fa na sofofo nan ebe pe me mechira kwan de ne chianse me wo fa aseni ne mechiai e ma sofofo ni yomo ba ho ni nyina obi atumefo se me fa nokore adentia se nokore no na wonam so a obetwa so aba ma hu konfo bi a wo wuye na chira sam tantantan enso no akonfo no se wo yesu tie ma abosom a ubetena man mu ha ntwanto so obeba kromafo no kura be soli agina agyew afrim sana me hunu ye de yenkomo no esi dwajo nkyere fagu o maye de wonti ase wo ne nsem a okan yire mu no da foforo ye ba ne nkyɛn a ye bebisa ne nyina ne ye de ama wo akram